ye mu binom di buru ne ntine ya ha ye mu binom ye wu wo tumam ntina na mu benhye na be ha be ha ya so nya ne ye be hu yi ya o ye ma ne ya na nanom ye wu kono bedru ba bi na wo kasa wo ye buru na be twem aba de so ntina nanom benjune ye na nanom be ho. Abusia edini yesei eno wanu so tvgh edini yesei so tvgh abusia so nya subscribe channel subscribe na like na comment no share dem amfro so de enya bia hwe eye mosun ko walaska ene so da foforo de ma me no mienu nyina ya ai na so da foforo na me ko sabe abono sai ebono ene asante issues ya ekoso ya ebono ni asante issues ya ekoso e wo social media so no ena me pesa me bam me address me kakra ye din ko me kakra ye kwa be kwa ma no ne ni asaba Ghana ni ahwe ade kakra obi ka se ne die na asie ntia me address issue so tv ene me bebre na ekoso e won tinta video so titiro ko TikTok wo Facebook wo YouTube wo abro mo mti abro chire ko mo ye adwuma no kra no problem se wo face ne wo saa issue na ekoso no because me nimisa ka santene sabi abonofo yi ni problem bia ki nyina etse nuanom etese anuanom a emire kakra ni ye nana dom ahene miam nana ni mpon nana dom ahene obeki kansense mire to mframa mama sebe emrante ne maba wo be so mu be kasa be didi atem man be ye sebe otan bi da sante ne bruntem na bibi sa ni ho na me no mia meto no ma mitimi hu se bibi ani ho no abonofo ne asante ye ni problem bia enti ba ne sei ne ko wi sei we ka se die ntame kan se mwese menua ma binum ade nsem bia todwa ya sabi osu ade kasa wo ye bono ni pio pa osu kasa esre nananom se eniema ekoso no omye nya na omu emu kire mu akontrum omu kwa hwehim akontrum babi omu wona ni bebre koso emu awo mu to say na no mahimfo ya omosom ena asante ne bono ena asante yesei ena sei ena se ma bono ne asante problem na yekoso no se omo ahwa anso ano ntem within mprempre yekoso ya sebe daachi ne nananom ne manom bebre wa brabonim because bedru baby kwan se wosi kan udru be kase wo ka bono kasa kra be fa bad ya chesiu wa bre ni kwase nke basa da bia se me kasa asem we yo da bia me kasa asem se hwe anima nketenkete bi koso ya hwe ni ye hu ni yi ya hwe ni ma bi ya ye hu ni yi da because hwe se sabi enipa te ho wote ho no mu asabi wondwene wo ho a won ka bi nhyiemu won te se won ka bi nhyiemu wo ye obi papa bi bo ni obi akofa bi be fo be sawo wo na mane ye tage wo ni ye tage wo kwa ha ni ye den se tene wo so na enipa space kwa se ni wote wana ho ka se wo so kra se woni mu wo hwe enkomen wana ne bia wote sabi asanteme wote Ghana wote sabi bono mem ela ko creative problem de abesam na abeka obi bia abusia sabi ensem no mu areho bi mu asefem ensem bebre wo ho aya na emu asefem e de maye me kasa asem no da bia me kase muma yenjai sa wotim wakame da bia na bono we say yen kasem project history obi no ni asem but entakre wo bi say obi o problem obi din ho na do mahine nsem e kan na kriti we nyina ba o me na do mahine nsem kan na kriti sa issue we nyina ba ti se na do mahine to na me konkransa me wa ha me kwa ha me wa ha me yesei we nye we dia we yesei we dia di ntina we be ya asante afi no be kriti sa problem na to no afi na kriti sa problem na to no emwa emme nchirima nana no ho nto wo mo da baye wotan abeda wo ntam baye wotan abeda wo ntam baye ti say Yesusa me enifi ade Yesusa yeba me nana no mo bi kanse me kire me titi asante me say sabe ne yesuro egefo asante fo so egefo de hem fo mu ni agodi agoma ye say yewu because of why ade bi edi kan course tete no ye bibi da asante ne sabe egefo ntam say egefo ne asante nka ema ye ya ma ebenyini be di nkofo ebiremu ne ndekwe wo nkofo dum tirim se wo ya egwani asante ne ntumi ne nware
but abusua bebre ya bibia toto agu ene ye ne omo ete baako otumfo to we oba santima ye wa Ronga Junction ye wa yugufo part e won fantini utan ye we nyina wa santima ase kono openkabom wonpe yiyimu ena ama nei ye ni nkofo ebi ne bi wa ato agu titimi ato agu ko enti nananom a mote akonya so nananom abonofo madawro ma enti mu be create problem ato wo de ama abono ne asante na abadan wo ten eda asante ntam wo de wanyina yo beko na nchiri manom nananom manom ba ebe se wo na ebe nyina tirim se abono ne asante de no nka ti obi kaso ye bono ni pe na aye problem ma wo na akoye ntawanto abadan ntam abusua ye mohwini nkote enua ba bi nsam a wo de atodwa na wo su ese nananom abonofo se saa ne ma na ekoso mu ntwa so no mu bre wa kontuom affect mu akontuom abusua nkote mra se ba bi di nkomo Kuna bre bono ye nipa ha bono din bono no o ye nipa nko be bo nipa so mo papa bono fo ye mobo ya fa benkuma boy ya fa ni fo boy ya de so ko ti ye dei ya na bono fo ye nye ye mu binu din bono ne ntine ya ha ye mu binu ye wu wo tumam ntina na mbenshe ye na be haya no so nyane ye behuho yi yawo ye mane ye nananom ye wu kono bedru ba bi na wo kasa wo ye bunya na ba twen aba de suso ntina nanom banjune ye nananom ba ho ben na nkaso no banjune sankora no ba ho na ne be ye no be man ye mankofo na kuna bre bono ye nipa ha bono din bono no o ye nipa nko be bo nipa so mo papa bono fo ye mobo ya fa benkuma boy ya fa ni fo boy ya de so ko ti ye dei ya na bono fo ye nye ye mu binu din bono ne ntine ya ha ye mu binu ye wu wo tumam ntina na mbenshe ye na be haya no so nyane ye behuho yi yawo ye mane ye nananom ye wu kono bedru ba bi na wo kasa wo ye bunya na ba twen aba de suso ntina nanom banjune ye nananom ba ho ben na nkaso no banjune sankora no ba ho na ne be ye no be man ye mankofo na abusua di ne da yi ne so tvg edi ne so tvg so nyan subscribe channel subscribe na like na comment no share dem afro so ye de enya bia hwe eye mo so kokola ska na mde nsam ibere we yo se mo tinse ye ma american ne hwe na asefim awerho metie audio nu kwa na me kura ho se adan edie no mo na ye agye edie ne nipa ye agye no asase so ye prikikiki ye di ye se ye transform ye nima bi affect yo ye ne ma de hye wa kontwom ene me ekoso ye affect ye ni ade hye no akontwom o ebi ne enua ba yesu ye kasa yi o because affect me bi o ye adwuma affect na wade bebre na obi ni me kasa ka kire me so tv unim say sebe preduasa sa abono nsem ne asante nsensem mi kunu ni menya problem ka sie debate me cause me ko kai go platform so eno wan o tun ye nu wan no he say what 12 review what ne ba bi nko o hwe dem all right on peme ni kura hwe te obesre ye educate mfa saade no se saade manenye dem ka yesema me no bi wono ma wo ye oba warefo ayemfo yenkogim be ma no woni so ye bunoni no ware wo woni so ye santini na woni ne wade ye bibia muni problem bi adam ntam wo enam ahemfo ne nsem ni mo paminim de mo pe ya nei ko makati confusion beto ye nom ye nua ye nyina ye ho ye kreti ato wonti wo kase no ankase ye pe obonya problem so enti ye ma amene nsem a wo kan wo mwa wo ye ma amene nsem a wo kan wo mwa ba kokora wo mwa odi bempa omo brewa kontuom papa se Ghana ha ena wo de wo mra na kuro beto mre be ha adwen intermediate de mesre na nanom adwo na adwuma bedu
na nasuma hene mo omo ewo titata ne machi sabi kansem ena yesei ena bono kra no we yesei enya asante dia ena enya asante dia ena enya bono dia ena enya hwa dia na ekosi sei edie impact beni benya free sa anima we sei edie ade wo moanfo na to abi o mobre yo minim sa adwuma wo mu no sɛ yɛ santini adwuma minim sɛ adwuma wo mu no sɛ yɛ bono ni adwuma na wabie ɛna bono ni na pam ne sɛ onko ɔn tin nya adwuma bio yɛ wade bo an ni kwa sɛ yɛ hya ase kura ehu nya entokwade na wonya firi mu ɛna why say de wonya firi mu ti na mesena na dɔm ahene sɛ na da woro mani die mu ada nana papa ye me die mu o papa ensem ketin won matwa so twetwam ehye de bia na betena se na mekɔ nkransa na nse wotena se mekɔ nkransa ntimi nya asante de ada hwɛ ukokiti pom na beto keke hwɛ no mo so de nse mo kafa ho obi timi ka se wo ye be ma bra nkransa beto mo ho no eni kwa se nketwa sa ba sa so so na wa na apɛ no mane basa wa na apɛ no mane basa o adawroma obi nkasa de wo ye nye but enkofa obi enkofa tribe bi enfan tagre enfan enkasa yitam bia wo esa no ma tan na mu ekoso no mu abaye mo beto bi wo kasa ne ma America wo beto wo kasa wo ye buru ni krampo a wo kasa mpo na ye de dua ba hwu trimo eni kwa se basa so timi de mesre na na matra konya bono ahemfo ebono ahemfo na na matra konya ya nwo bono mem yenyai saa me ko ha saa me yesei saa yesei yenyai wate yenyai na wonim dada wotra konya so nyannew nene enne na afe na wahu se ni we nya asante dia we nye se na otumfo se obeyi na wo kotoko hene eni be bebre ho no meka se otumfo no nam hoyi na no Mahama ye president Mahama kan se mi wo Flagstaff House Jubilee House yeah sitting president o kan se mi o se tama otumfo ko sra no ho no o se na wo ne hwan ya otumfo be ka se o paade a ho fama no tie ni yo wo ne hwan ya otumfo be ka se o paade a ho fama no kyese wonim se papa ni kuta tumi bia the whole Ghana ha wo hini bi ni kuta bie o ka se no yes yes otumfo se ono o ka se o si hene no court na court na court ni bagu a ohefa na godi ade hene yi no ukodi an yi no ohefa ukoso a kire hwan so what you say enti no ye besere na nanom atran konya ya mo wo abono mem asante ne abono ni asem o asante ne bono eni asem ayesebe na ahemfufuo binum na ehihye ne mabia ti ekati problem de ato no hwe emra asante mampo hene wuye otoye na nakwa akura no sebe na wanti hene ebayo tena pakam babi ayi no dot yi na efe keke many GMs wow nana nyame hira wate why ade wase wanti mu nyam keke anyi ono nko o na nanoma kwafo abonofo ni kronkron bebre babi eba dot yi ni bi chama sante yeso munim se nyina ba ko yese prai wo yi ba ko ebuka mo emu ti ade ni yeditim yi ba ko afiri mu na yese ye ho wone wa broche ni bi bre o evo santoko ye ekoso yi saa watim wakami saa me ya santeni me yesei me yabunu ni ena bunu ni den nsem se na ekoso eketi problem kese muda munim se mu kreti mu de pagya culture nyese de pagya culture o enyese ni pagya culture yeti omai mu hasei ohene bi president bi firo bi ba ba Ghana hasei ya oba ba bia ahemfie menhia no oba adentina wonnim ada ohene bia ka menhia ho na umienya watimi wakame no ena we yesei mienjai ne binimu sofa wa wade mu abonofo ni binamu ni asante awade ni nya problem ebinu ni bi nya problem ebinu awade egu ebinu frɛ ye bi edi frɛ dwuma mu akontuo mu ebi sabotage bimnum ebinu te wono mu sabotage wona ho first so ne nte saa
yen start every 2022 the year 2000 eba be 2023 2024 mu a na adwo me sha zimase hwe difference na wom one time obi opian time obi na obi ni asem na fa eba ne sei o kasa na adwo me ne starting sadi we say he monte ase otumfo na be otumfo atena se akasa fa sebi abobunu nkuro bi aka ebo ohini bi di aka asem da dabi odi ni fi asem ena ni fi asem so obobunu ebunu kuro bi ka asem a onim se kuro no abakosem kuro ne ni kuro ana obeka ho asem se nye ni kuro on ka ho asem da ade ntiro nka se nka sebi do mai nkuro ne dia ade ntiro nka se sebi brothers sebi brothers sunya kuro ne dia kasunya nsensem ahini ye siutan nsem e koso se ko beka ho asem so what is waka ho asem da because enka ne dia ho birekum dia ne dia enso kwa na monte ase ana ede na birekum ya otumfo dia ana de ayi kura ne dia e friend say samba kura ne na birekum so aho entino ye wonsam bi woni ma bire wono ma sabe moma ye ntwitwa so na emwa wo na wa komtum na emu di ya obi mu sofa wa abraboni wo ho ebi mu sofa wa awade mu ebi mu sofa bedum na ebi no be ye tan kese baba ye sebe oyu na be da sante ne abonofo ntam moma ye ntwa so mi nuan papa no me na na ma yemfo mpanimfo minimum abonofo tachiman kransa do ma hinkro sampa ye nyina ye baako emoja mako na ewe yemu wutwa wo ho emoja beba nsa na meso mitwa mode beba mumie ma obi ntete ye ntam ma obi ntete ye ntam se mo tete ye ntam ye nipa baako pe me se prai ho yi baako bu ka bo ma emu mumie nka won ye pagya ye nkuro na ye mpempum to mra ye nyan na we ye sei na we ye sei na we ye sei emfa ye die bempum to bi amre ye e bia mbeka sa asem no ebi na minua bayi osu e de sre empanum na no matan kunwa sabe owa abono mam no ebi no timene mesre mu nyina kakra metima ka edia amamu no momye muwa na emwa wo na ewa kontum no muso bre omu yidi parse ya nia sebe obi eni ma de chemu nsem ebia na nya wo na be ware bono ni bi ebia nya wo na be ware santene bi na ye wo na bi makọ fall in love so ware mo that time no ye kofi aye so odi bono ni me ma babusuafo asem mpene adan ya ye wo problem da hodada na atete won tem na baye otan o hintadue tibi da ye ni asante ne bono ntam eni kwa se basa ibi na start wa kontumi ma me ne tirese wo mu bre wa kontum tia panimfo wo fie mu nja mu twa so no mu ntra mu ba bi nya wo adwuma no mu ko bi mazu ko di pa mu ankwaso mu kotan wo ho amire bi atwam afi bi atwam na nte saa wo na afi ba ne sai na brichi aboyi eba ne se no ya amene na do ma hene wadawro ma yesrew woni di mu ada nana wadawro ma ni di yesrew pa yesrew woni ahemfo aka nyina saa ni ma we nyina tuontwa na wonna ma de se wa kwantuo no omo nto wo mo na de oye bie nyeye ma wo mo akwantuo ni yehwehwe enye watimi wakame ni yehwehwe nyesa watimi wakame akwantuo ni yehwehwe yebesre na yie ento yie maye ebusuya edini so tse nrika kan so nya subscribe channel subscribe like no comment no wa share dem afro so de anya bi ahwe edini ye so tse nrika kan na pepe aye nuanom abrofo ni binom na esu oni emuni su egufo mo sre na nanom atrankonya wo bunu mem se o sre saa watimi wakame ebunu ni asante issue no etu ntwama wo mu no na de ekoso wa kwantuom no beto mere bi no wa hwe mo nam kra de dua ne bebo mu tirimu akum wa bra sabi omo komo kasa obia ni gene sabi de bi ho bene gene kasa ho sabi ebono kasa enye kasa fon ye kome me bia mesem amanamfo bire abonofo koku ata wo ye bono ni gideon mu ye abonofo ye ko bono memu ade wo mu sini ye tie gi ye so kra efe keke ebono ni ho a ojeji ye so papa mu so ye so titu fra santen kwa ne wo wiwo ukotwa ade no ye bono ni wo ye santeni a ye hwe wo yiye na afa ba ne sene sese de asen ye yimu ye pecreted o tan betum enye fe emwaye emanchiri ma no ho nto wo mo tebesere na adoma hene na matra konya buru mem tebesere mu nyina mayi entoyi etu ngochiro bi etwere na sabi asante ne bono yefia to ampa de emfira
na Ebony Asante ni track any problem bia Ebony Asante ni problem bia ye ni time bia na yentem ye ba ko frizete e be say ba ko akosi awiye na sa wo timi wakam ne to ntwa abusua me am gina he kasa efrem kwaku Alaska Midumasia dasene ebeto adwumade so da mom to wo comment wo bia wo comment ka ade bi koso wo ntia ase ya ibro sem ne Asante no twere comment section febra na bibi ne be discuss ho ana won TV as a friend number ne dase na yeni ho nkomo yenya atem de yeni obi atem o platform so sebe anipa no ye de tie de be meka se de tie anye yen sane pepepe Midumasia dasene ebeto so mom pia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.